abusuafoɔ mu makɔ a wɔba adwuma deɛ so medi ane nana pɔkɔ wobɛtumi afɔ wobɛtumi so alike wɔ comments bi so wobɛtumi de aba ɛwɔ comment section hɔ na wabɔ ne yɛtumi agu this channel together ɛne asante kɔtɔkɔ de n'ani akyerɛ mu wɔ anyinase ɛwɔ nzema mantam hɔ ɛyɛ a nyame adom a ɔkyena asante kɔtɔkɔ ne Basake Holy Stars ɛna ɛde bɛhyehyɛ so far na wohwɛ asante kɔtɔkɔ performance no wode toto ɛne last season one this season asante kɔtɔkɔ performance no ɛwɔ soro papa wohwɛ adeɛ ɛda screen so wotumi hu sɛ difference ɛwɔ bebree last season after 4 matches bi na kɔtɔkɔ ekuta 0 points but this season after men say be 4 matches sisi abo 8 matches na yɛkɔbɔ yi sisi abo 7 matches but wohwɛ sɛ kɔtɔkɔ bɔ 4 matches no na okuta 10 points ɛwɔ dɛn na sɛ wotumi sɛ asante kɔtɔkɔ mɔde mɔ no ɛkɔ animu papa yie paa ɛwɔ no mohwɛ sɛ ɔhyɛ Accra Lions ɛwɔ fie ɔhyɛ ntratrama wɔ fie ɔne Brekum Chelsea ɛkɔbɔ draw ɛwɔ Brekum ɔsane ɔsakɔhyɛ Carrera United ɛwɔ Tamale na wotumi sɛ this season no asante kɔtɔkɔ performance no ɛnyɛ bad ɛna this season so ɔmo nsa so ɛnconcede goals ɛwɔ no hwɛ last season no na ɔmotumi ɛconcede goals paa ɛwɔ hɔ no but this season no so far deɛ kɔtɔkɔ ɛnconcede goals unnecessary goals saa ɛwɔ hɔ no wotumi sɛ this season no ɔmo performance no ɛwɔ soro papa ɛkyɛn last season nti ina no hyɛ nyame adom a yɛde yɛn akyire mu wɔ anyinase ɛyɛ nyankopɔn adom ɔkyena asante kɔtɔkɔ ne Basake Holy Stars ɛna ɛde ɛfe so wɔ hyɛ kianeke no nkurumudie betumi akɔ ɛde ama asante kɔtɔkɔ sabre kɔtɔkɔ apie mu wɔ hɔnom ɛyɛ a ɔmo gu so a ɔmo yɛ ntotoyɛ ne nkɔnipa na ɔmo busa coach no about his opponent coach training a ɔdi anim ɛma Basake Holy Stars no mmiri bi atwa osi asɛ ɔyɛ adwuma de ma asante kɔtɔkɔ ne akyire mu wɔn yɛ head coach de ma Basake Holy Stars na nyame adom kyena wɔne asante kɔtɔkɔ na ɛde ebesi ɛde bɛyɛ am so na ɔmo busa coach Abdullahi Ghazali about his team no pa sɛ ne team so no ne sɛ ne team no asɛ anim hɔ no ɔmo ntumi ntoto ntena hɔ no ɔmo ntumi ntontena after sɛ ɔmo hyɛ Accra House of Folk the opener no of the Ghana Premier League to 2024-2025 league season no ne team no ɔmo performance no ɛhyɛ da ɛnkɔ animu saa nti ama coach no na ɔde nsɛm kakra baako mmienu bi to ɔbɔntene pa kyerɛ sɛ n'anim hɔ no ɛnyɛ ɔmo ntumi ɛnhyɛ goals no ɛnso ɛwɔ hɔ no the same as asante kɔtɔkɔ ɔntumi ɛnhyɛ goals saa deɛ but ɛkyerɛ sɛ on lose game ɔdraw mmienu ɔwɛn ne deɛ aka no that is it that's asante kɔtɔkɔ for you nti na ɔmo soso ɛdwo mo anim wɔ sɛ nyame adom akyena no ɔmo kia ne king mo de asante kɔtɔkɔ atiko bɛka fam saa so na ɔmo busa coach Prosperity Ogun about ne opponent no pa kyerɛ sɛ never underrate anything na odi agorɔ a ɔmo betumi ama asɛm afa wase so far as wɔtumi akɔhyɛ Accra House of Folk ɛwɔ ɔno ankasa ne fie opener no ɛwɔ anasɛ match day 1 no wɔtumi kɔhyɛ Accra House of Folk na wɔtumi sɛ possibilities wɔbɛtumi ahyɛ asante kɔtɔkɔ no so ɛwɔ high de hyɛn sɛ kɔtɔkɔ mmeranteɛ ne defenders no nso bɛde to ɔmo nneɛma yie sɛ bɛyɛ a nneɛma bɛtumi akɔ yie de ama asante kɔtɔkɔ saa so na aberanteɛ fɛ ne sɛ justice play ɔno nso pa kyerɛ sɛ ɔmo no de akyire hɔ no de ɔmo bɛ defend akyire hɔ no ɔmo bɛto wɔ no anasɛ pampim no wɔ akyire hɔ sɛ bɛyɛ obi ntumi fa ball ɛnkorɔ so ɛmfa ma ɔmo team hɔ no na de hia ne sɛ asante kɔtɔkɔ strikers no sɛ ɔmo distribute balls no ɔmo bɛtumi de ball no ato atena especially the strikers no ɛyɛ a ɔmo wɔ anim abi sɛ aberante bi sɛ Albert Amoa ne Eviche Bafoɔ ɔmo bɛtumi aposo ntena no hɔ no ɛno ne adeɛ baako a aberanteɛ yɛfrɛ no sɛ Chief Justice Nkuku Bre ɔno nso so de atu dwa wɔ hɔ no na tumi sɛ ɛnɛ yi no nneɛma bɛtumi akɔ yie de ama asante kɔtɔkɔ ɛyɛ nyankopɔn adom wɔkyena 27th of October nneɛma bɛtumi akɔ yie de ama asante kɔtɔkɔ ama yɛtumi akare didi ne yɛde yɛn akyi mu wɔ baba yara anaasɛ ɔsie kurom
na yɛasa bɛtoa so wɔ ha sei. Ɛne no Accra House of Folk nso ne break Accra House of Folk ne Bibia ne Gold Stars. Bibia ne Gold Stars so last season no Bibia ne Gold Stars ɛkɔkyerɛɛ ɔmo bɔberɛ wɔ hɔnom na this season so menim sɛ sɛ Bibia ne Gold Stars ɛbɔ draw koraa na sɛ Kotoko so elusu a Kotoko bɛkɔ soro. Yes. Nyinaa no obi nka sɛ pudu nhyime obi nka sɛ pudu ɛnhye ba hyɛ nko adeɛ deɛ a yɛbɛdi dwo. Yeah. Obi nka sɛ pudu nhyime ne dwo ba hyɛ deɛ deɛ a yɛbɛdi adwene wɔ hɔnom. Ɛne ne adeɛ baako a ne so ɛwɔ hɔnom. Nti na nyame adom a ɛkyina game, the big game is coming up. Yɛ monitor Accra Sports Stadium anasɛ Legon Stadium yɛ monitor hɔ. Ne yɛsa so monitor Basake anyinase the camp park ɛwɔ hɔ no yɛ monitor hɔ ne ahwɛ sɛdeɛ nneɛma so betumi akɔ ɛwɔ hɔ no so ɛde ama our club Asante Kotoko. Me ma so team Salon peace. Bye bye.